Berɛ a wonim sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ wɔn mu na yɛ dea. Ampa ara sɛ mo na wɔnim sɛ nokorɛ sɛ wɔn ta yɛ asefoɔ na mo dea. Na ɛfa ne wɔn mu ka no anyɛ na wɔn nso abɛhu. Ɔsɛ ba yɛ wɔn di danseɛ fɛ sɛ na ama wɔn di danseɛ nti na afa no a yɛ mo na wɔn kan yɛ wɔn dea wɔn nso bɛhu. Woatwe afena so akyɛm sɛ womfa nsuo nyina w'anim kasa nkyerɛ. Sɛ sɛ bi ohwim hene woatwe afena agya kɔtɔkɔhene anim sɛ memfa nsuo nyina m'anim ɛnkasa nkyerɛ wo da. Wosan kɔdi adanseɛ so wosan srɛ ntankɛseɛ kan. Wosan kɔdi danseɛ wosrɛ ntankɛseɛ saa kan sɛ mɛdi nokorɛ akyerɛ yɛn wura. Na sɛ wobɛtwa nkontompo wɔ anim anam. Na sɛ wobɛtwa nkontompo wɔ Santehene anim. Yɛda mo nyinaa ase sɛ berɛ no dɔ nyina wonya adagyeɛ na mode rehwɛ yɛn. Ɛnnɛ nso so yɛ da foforɔ a yɛatena aseɛ. Yɛde nananom nsɛm na ɛde rebɛsom mo. Ɛnnɛ, nnora, Korɔbea Werɛfie Asante Kɔtɔkɔ Hene, Otumfoɔ Osei Tutu Ɔtɔ So Mmienu, Dansenkɛse a dɔm didi mu, nnora wɔne Kumase N'aberempɔn tena ase. Na sɛ ɔhene tena ase Dwoada ne Yawada a, sɛbi ɛyɛ a na ɛyɛ asɛnnie nko ara. Adwuma da, ɛno nti ɛyɛ a na ɛyɛ tuntum, mekyerɛ kuntunkuni na ɛyɛ a na nananom fira de ɛberɛ bi a ɛyɛ a na ɛyɛ adwuma da. Na ɛno a nsɛm pii na Yeru Ɔsantehene tena so. Baako ne Wohwim, meka Wohwim a ɛyɛ Wohwim amanfrom bohyɛn kwan so. Na ɛhɔ na sɛbi ɔsɛ sɛbi anya do. Ɔhene a wɔwɔ hɔ no ne nneɛma a wɔyɛ no anam soɔ ama nnora ne diberɛ a ɛkura no sɛ Ohwim hene no, sɛbi ɔsɔn sɛbi anya do. Ɔhene aworɔ ne mpaboa sesei wɔnyɛ Ohwim hene biom. Kwaadu a ɛbaa ne ho no yɛ ana na ɛdɔso. Deɛ ɛdi kan a ɛnam soɔ ma wɔbɛgyina ahenni mu no, na ɛyɛ sɛbi adeɛ adansenkuru a wɔgyinaa ɛfa bi di de maa ɛfa bi a sɛbi ɔsɔn na ɛfa ɛyɛ nsasesɛm ho. Na ɔno nso so na sɛbi wɔyɛ danseɛ a sɛbi asase no berɛ a Yowura Ɔsantehene maa wɔn kɔmaa ɛyɛ kuropɔnfoɔ akuropɔn kɔmaa wɔn baabi tenaeɛ no, na ɛyɛ Wuhwim, sɛbi na ɔno na ɛyɛ danseni. Nanso ɛnam sɛ na wɔama sika adi n'anim no nti no, ɛfa bi wɔgye wɔn 40,000 ɛna wɔn wɔ asase no nyɛ wɔn dea no nso so wɔgye wɔn 60,000 ɛne nsase bi mpo a wɔne wɔn ka ho asɛm sɛ sɛ wɔdi nkonim a, wɔmfa asase no nyɛ dɛ, wɔntwa bi mfa mma no. Saa berɛ no mu no, na wakɔ sɛbe ne fekuo a ɔwɔ mu, fekuo a ɔwɔ mu yɛ ɛyɛ Akwamu. Na wakɔ Akwamu ama wɔabɛsrɛ Yewura ama no sɛ ne ho mfa no, ɛno nti ɔpɛ sɛ ɔkɔ ayarehwɛ. Na bɛyɛ ne nnawɔtwe mu, ɔkɔgyee sika no wieeɛ no, Saa nnawɔtwe no ara mu na sɛbe wɔkɔɔ ne fekuo mu sɛ sesei deɛ ne ho yɛ, ɛno nti ɔbɛtumi aba som. Ɛna wɔn dii n'anim na ɔde aseda brɛɛ ɔhene sɛ sɛbe ɔsɔ sɛbe anya no tipɛɛ so daeɛ pa maa no berɛ maa no kɔtenaa fie a sɛbe wɔde saa ne ho yadeɛ. Ne nnawɔtwe soɔ na sɛbe ɔhene frɛɛ ɛyɛ saa asasesɛm no mu a ɔbɛgyinaa mu bɛdii adansekrumu. de maa ɛfã bi. Na ɛyɛ a na mom yɛnkae sɛ sɛ nananom yɛsuae a nananom besuae a, wɔn suae yi yadeɛ suae sɛ wɔn mfa nsuo nnyina wɔn anomu nkasa nkyerɛ ɔhene. Ɛda a wɔn de nsuo bɛgyina wɔn anomu akasa akyerɛ ɔhene saa da no wɔn to wɔn ntam anaasɛ wɔn to yɛwura Ɔsantehene ntam. Ɛno nti ɔbɛdi adansekrumu no na kyerɛ sɛ watwa torɔ saa da no wato ne ntam. Na ɛyɛ ɛno ho nsɛm na sɛbi ɛnam so a ɛtwe ɛyɛ wohwim de no bɛgyina ahenni mu. Ɛno no mu a sɛbi yɛretoto n'ano anaasɛ nananom yɛ ɔgyina ahenni mu a yɛrebisa no nsɛm no, ɛno mu na sɛbi ɛsɔn sɛbi ɛnya do ɛyɛ yɛ maame nom mmienu nso baeɛ. Wɔn baeɛ na wɔn nyinaa bɛpagyaa wɔn nsa. Na ɛyɛ a na anikasɛm a ɛyɛ a na ɛwɔ mu ne sɛ, Yɛwura Ɔsantehene tena ase sɛbi na wɔredi asɛm na mpanyin bi ba na sɛ asɛnnie no mu no wɔn wɔ nsɛm bi ka na wɔn pagya wɔn nsa a, yɛwura mma kyeame kwan ma sɛbi wɔn ka wɔn haw. Na ɛno na maame baako kyerɛ sɛ Ohwim akonnwa hɔ yɛ mmaa akonnwa no, wɔn abusua na ɛdie. Akonnwa no nso so ada hɔnom akyɛ. Ɛno nti wɔne n'abusua kɔ kɔhuu Ohwim hene sɛ nka ɔbɛma kwan na nka wɔn de wɔn ba baa baako adi adeɛ. Wɔse wɔmpene, na afei nso so no n'abusuapanyin na anka ɔne no bɛtena ase adwene, ɔne n'abusuapanyin no ayɛ aka. N'abusuapanyin nso so wɔ biom so number two. Ɛno nti sɛ wɔpɛ akonnwa no adidi a wɔnkɔ hɔ. Ampa wɔkɔɔ biom so number 2. Wɔkɔeɛ no nso so no, abusuapanyin ka kyerɛ wɔn sɛ aane, ɛyɛ nokorɛ sɛ wɔne ne wɔfaase ɛyɛ Oshum hene no, wɔnkasa, ɔno ayɛ aka. Ɛna ɛnyɛ ɔno nso koraa mpo, wɔne abusua no mu nyinaa, adehyeɛ no nyinaa, ɔne wɔn nyinaa nkasa. Mmaa mpanyimfoɔ a ɛnam wɔn so ma wɔde no bɛdi adeɛ nyinaa, ɔne wɔn nyinaa ayɛ aka. Biom nso number 2 di koro a wɔde ntoma sii ne mu anaasɛ ɔbɔ abɔsoɔ ne mmaa mpanyimfoɔ a wɔbɔ abɔsoɔ taa n'akyi ma wɔbɛdi adeɛ no nyinara. Ɛnnɛ wɔne wɔn nyinaa te adoa-nwoma so a wɔne wɔn nyinaa ayɛ aka. Yɛmmɔ ne kyɛm so, woka biribiara a wɔmfa. Ɛno nti na ama no ayɛ dɛn awiewie no saa no. Ɛnti ɔka wieeɛ no, ɛna ɔde too so sɛ, ɛna baako nso so baa na ɔno nso de bɛtoo so sɛ, asase bi a ɔhene de maa wɔn a ɛyɛ wɔn abusua asase a ɔrebɛsuae, Ohwim hene bɛsuae, ɔhene ka kyerɛɛ no sɛ saa saa asase no so deɛ wɔnkɔ so. Nso so wɔboapa de tumi hyɛɛ ne nsa kɔɔ saa asase no so a wakɔ akɔtɔn mu 200 plots. Ɔtɔn plot no wieeɛ no, ɛna ɔsan ɔboapa de dwaatoa kɔeɛ sɛ sɛbi ɛso sɛ bɛnya bɛyɛ bɔ mpata man hene ɛni n'anim na wɔmfa dwaatoa mmerɛ wɔ hene. Aberɛ a na kyerɛ sɛ wɔboapa ɛna sɛbi wɔdii saa bɔne no. Ɛno n'akyiri no, ɔbɛdi adeɛ no ankyɛ ɛna sɛbi kwaadu bi baa ne ho sɛ sɛbi wakɔ akɔwie apɛtɛhyi. Ɛno wɔne biom so number 2 ɛho nsɛm ɛyɛ bebree. Ɛno na ɛnam so ma no tuu biom so number 2. Ɔtuu no no, wɔsan de akonnwa no ma adikuro foforɔ. Ewie akyi wɔsɛ tuu no, ɛna wɔsan de akonnwa no sɛ maa foforɔ a sisi foforɔ no na ɔne ne te so. Awerɛhosɛm bio ne sɛ, ɔkɔɔ biom so number 2 ɛna ɔde kɔto adehyeɛ nyinaa anim sɛ Yero Asantehene tipɛɛ so da yɛ pa ɛreba abɛyɛ solar energy ɛwɔ biom so. Ɛno nti obiara mfa n'asase ɛyɛ wɔn kookoo asase no ɔhene gye ɛna sɛbi wɔma wɔn nyinaa compensation. Saa na sika no a asase no a wɔregye no, wɔregye asase no na wɔde atu galamsey a sɛ wokɔhwɛ biom so a deɛ Ohwim hene ayɛ kuro no ɔwerɛ bɛhɔ. Ana deɛ ɛtɔ so bio nso so no, aberewa baako nso pagyaa ne nsa. Ɔno nso asɛm a ɔno nso so yɛmaa no kwan maa ne kaeɛ no nso no asɛm no sɛ sɛbi ɛyɛ ɔno na ɛyɛ ɔbaa panyin a wɔwɔ fie. Nanso sɛ ɔka biribiara de kyerɛ ɛyɛ Ohwim hene a, wɔntie. Watɔn nsase atɔn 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 awie atɔn sɛbi baabi a adehyeɛ wɔn da no ɛyɛ adehyeɛ mu sieɛ no watɔn ne nyinaa sɛbi ɛso sɛbi nyanka adehyeɛ mu sieɛ mu sieɛ nso deɛ ɛyɛ baabi a yɛmfa yɛn nsa nka ɛsiane sɛ nam saa adehyeɛ busua no so ɛna ɛma kuro no nso ɛyɛ den ɛbaeɛ. Nanso so wɔansuro Nyankopɔn ansuro akonnwa a wɔte soɔ amfɛre nipa ama no atontɔn saa asase no. Ɛnam so mpo maa ɔno ne nua baa panyin no kaa ɔhene ntam 3 de agu ne so. Wɔka kyerɛ no sɛ ntam no a waka no, ɛsɛ koraa do wabrɛ no, ɔpa ntam no ankasa nante ɛmmɛto no. Na ne werɛ fi ne ho sɛ wɔbɛdi adeɛ no, ntam korɔ no a ɛna wɔdidi adeɛ. Ɛna sɛdeɛ Yero Asantehene ntam ayɛ no, Yero Asantehene ntam no, awia ayɛ sɛ akyekyedeɛ no. Sɛ wohu sɛ wode akyekyedeɛ ne mampam to hɔ a, ɛbɛyɛ wo sɛ mampam bɛkɔ agya akyekyedeɛ. Nso w'ani mmra wo ho so no, na akyekyedeɛ aduru agya mampam. Saa na ɔhene ne ntam no emu duru na ɛnya bɛto wo nso so a, ɛhyew a ɛhyew wiewie. Ntam no, ɛnyɛ ntam biara kɛkɛ. Ɛyɛ ɔhene kɛseɛ ntam. Nti sɛdeɛ ɛteɛ biara no, ɛbɔ wo a, ɛbɔ wo sɛe wo, ɛbɔ wo sofesofew, na ɛbɔ wo nso ewiewie wo. Ɛno nti nnora, ntam no nante, ntam no awea akɔ akɔ akɔto no. Nti kwaadu no nyinaa baeɛ no, ɛno na biom so number 2 di kuro nso so ɛbɛpagya ne nsa aka ne deɛ sɛ, berɛ a wɔbrɛeɛ a wɔka ho biem a wɔbɛdi adeɛ no, wɔbɛdi adeɛ wie, wɔne ne te adoa-nwoma so, wɔne n'abusuapanyin, sɛ n'abusuapanyin hyɛ fridge mu a wawuo. Ne wuo no so koraa wɔwuiɛ koraa mpo no, wɔn kyerɛ sɛ nam Ohwim hene ne nsa so ɛna sɛbi ne ɛyɛ akwaraa no ewuiɛ anaasɛ akɔkoraa no ewuiɛ. Na owuiɛ no nso ɔkɔ mfie 5 nie, ogu so hyɛ fridge mu a wɔn kɔka a wɔsɛ wɔbɛhyɛ fridge no mu ayɛ den aporɔ. Na kyerɛ sɛ aborɔ ɛna wɔrebɔ sɛbi n'adehye busua no, ɔrebɔ Ohwim man ɛna afei nso yɛ biom so number 2. Ɛno nti saa nipa bi sei no, ɔtena so di adeɛ sɛ wɔhene a, Ɛnyɛ yie. Ɛna deɛ ɛtɔ so bio nso so no, seesei wɔ so wɔahu Kristo, enti asɔre na wɔkɔ, nkonnwa so no wɔnkɔ. Na mpanyin se yɛkyiri kooko a yɛdi ne ma. Nsase deɛ wobɛtɔn. Adɔdɔdɔdeɛ a ɛwɔ asase no mu deɛ wobɛfa adi. Na nkonnwa so so deɛ wonyɛ dɛ, wonkɔ. Ɛna afei nso so ɛyɛ fi dada a na ɛyɛ ahemfie no nso, ɛno nso so wɔse wɔasi foforɔ. Foforɔ no a wɔse wɔasi no, baabi a wɔde nkonnwa akɔgu no, sɛbi ɛnni kwan sɛ ɛhɔ na wɔde nkonnwa yɛ dɛn, gu. Na ɛkame ayɛ sɛ ne nsɛm no, ɛdɔɔso. Ɛno nti ɔhene too asɛm no de maa ɛyɛ Kontire, Akwamu, Nifa, Benkum, Adonten, Kyidom, ɔne ne mma gya ase. Ɛna afei Ɔyɔko, Ankɔbea, Mawerɛ ne Nkɔsɔ na afei nso Akyeame na wɔn nyinaa kyerɛ wɔn adwene. Wɔn nyinara se sɛ Oshum hene tena akonnwa so di adeɛ sɛ ɔhene a, anaasɛ ɛsom wɔ Santehene a, ɛnyɛ yie. Na ansa na Yeroa Ɔsantehene a ɔde n'ano bɛto asɛm soɔ no, ɔdi kan ka kuro no abakɔsɛm, ɛka sɛ nti a kuro no baeɛ, ɛka som a wɔde bɛsom Asante, ɛne wɔn nneɛma a wɔyɛ de boaeɛ, ɛne deɛ nti a sɛbi ɔsɔn sɛbi anya adɔ ɛnnɛ wɔde reworo ne nan mu mpaboa. Na mom yɛnkɔtie na mom yɛnkɔhwɛ sɛdeɛ ɛsii kɔeɛ wɔ Yeroa Ɔsantehene ahemfie mmra. Wɔn no, wode aboterɛ ne ntoboaseɛ ne brɛbrɛ Kumadi Nkra Kwadwo Yawoada. Wo a wokyia me putu akwakwatwe brafoɔ nso wo kunu Yawoada. Ɛna adinkra foforɔ nso afrɛ me nso akyerɛ wo Yawoada. Na wabrafoɔ na yɛso yɛka ho bi. Ntim gyankari sesa ne man nkɔbɔ ne fɛ yi ase akotɔeɛ mu. Kuda paakuo Yawoada. Wogye ahensan na abusua nni ako atɔ ne bɛto buroni de ahensan. Obi kɔmfo anɔkye a kuda paakuo ɛtɔ so mmienu oyi sekan firi so de hyɛ brɛfe nyɛ nsam ma ne twa akyire ma kɔmfo anɔkye san gyee tire no sii soɔ 19 kwansini 12 wɔsɛ ma bere yi pɔn yi ɛne abrepɔw kɛse. Ɔkaa n'asɛm too hɔ sɛ, Santene bɛdi ntu wɔ koraa wotaa na ma ne nka tirim ma ne mpue mfiri w'ano. Santene nipadua, wotaa na ma ne nka tirim ma ne mpue mfiri w'ano. Ne ho asɛm nso hyɛ otirim ma ne sikadwa ne gyina yam na ayɛ no mmɛn. Eti to ɔdoma nkoma bɔ adeɛ nya mpanyin pɛn so besi nnɛ. Kogye a ne sɛ to deɛ nti na nnipa ani bere wɔ. Abu ne kɔkɔɔ koraa ne bere mpempraneɛ. Sikadwa kofi na dawuroma nti na nnipa ani bere wɔ. Efi tete amanne sikadwa nhyehyɛɛ no, wontu bi ntwene da ɛna wonyi bi nso mfiri mu nso da. Sɛdeɛ ofie nim aba so wɔ ne santen berɛ ani bɛfiri dua a, ma n'ani kamfo na nyansafo wɔ yi, esiane ɔbɛ nyansafoɔ ani. Sikadwa ho bammɔ yi, ɛsɔ ne kontonko wɛn. Wɔ sɛ ɛtumi bɔ odwira, ntompa nna, aperede nna, mmentia nna, aman a atwa yɛn ho ahyia nna, awerɛkyekyerɛfoɔ no man, ɛne w'abrɛafoɔ, ɔka mfrafra. Etia! Etia! Job. Etia! Job. Taya akonnwa bosom wɔn de baeɛ taya. Sɛ ewura sɛ no sɛ taya akonnwa bosom wɔn de baeɛ fɛ taya. Ofiri Denkyira. Sɛ ofiri Denkyira. Wɔbɛduru Akuropɔn hene n'abɛɛma. Job. Odi ne abɔntendɔn hene na ɔkɔsii. Sɛ ebeduru yɛ Akuropɔn hene n'abɛɛma n'abɔntendɔn hene nso ebesi yɛ. Ɔso ɔpɛ baabi atena. Sɛ ɔbaeɛ sɛ ɔpɛ baabi atena asase no mu a. Ɔse ha deɛ ohwim hene asase. Sɛ sɛ ha deɛ bom ha deɛ asase bi ni ha. Ha deɛ ohwim hene na n'asase. Ɔsɛ ha deɛ ohwim hene na n'asase wɔ ha. Gye sɛ hɔ na mede kɔ na yɛ. Gye sɛ hɔ na mede mo kɔ kɔ na ma ne ansa. Ɔne taaya kɔ ohwim hene hyɛ ɔkye kwadwan kwadwan ho. Sɛ ɔsɛ me taaya o de kɔ hwim hene ɔkye kwadwan hɔ. Ɔbɛbɔɔ Santehene Seetu amaneɛ. Sɛ ɔbaeɛ bɛbɔɔ Ɔpɛnsɔn Santehene Seetu amaneɛ. Ɔmaa ne pɛɛ baabi maa ne. Ɔmaa Ɔhwimhene Santehene nyinaa Santehene na ne dea. Ɔsɛ sɛ Ɔhwimhene kɔpɛ asase bi ma bɛma no ntra. Ɛhɔ na ɔtenaeɛ a ɔde botom no kɔsii. Ɔsɛ ɛhɔ ɔde sɛbeta yɛ ɔkɔtenaeɛ a ɔsum Santehene. Ɛho asɛm na na aba. Ɔsɛ ɛho asɛm ɛna bɛtɔ Santehene anim. San sɛ Ɔsantehene yere kɔpa awoɔ. Sɛ sɛ mensan sɛ Santehene yere kɔpa awoɔ. Ɔkɔpa awoɔ Taya hɔ na ɔkɔɔɛ. Ɔsɛ ɔkɔpa awoɔ kɔ Taya hɔ. Akyire a ɔnyinsɛn wɔkɔ hɔ a na n'akonnwa yɛde kɔto dan mu hɔ ma no. Ɔsɛ sɛ ɔnyinsɛn yɛ n'akonnwa Santehene yɛ ɔkɔ hɔ nom a n'akonnwa na ɛkɔto Taya dan mu hɔ. Ɔkɔ ɔkɔ abusaa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛnya funu yafunu. Sɛ ɔsɛ wɔde kɔ a ɔkɔtena so sɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛnya yafunu. Ɔbaa no wɔn na woo Apɛnkyɛn, Ampeyoo. Sɛ wɔn na woo Apɛnkyɛn, Ampeyoo. Na ɔdeɛ na ɔte Apeyo na na ɔba Taya hɔ. Ɔsɛ sɛ na ɔte Apeyo so na ɔba Taya hɔ. Na ɛno nti ɛho asɛm aba na yɛka. John, sɛ ɛno ho asɛm aba na yɛka. Na Taya w'asefoɔ aba wo hɔ. Na Taya w'asefoɔ a ɛbɛsoa wɔde ba asase hɔ aba wo hɔ. Na wo nokwa aba ohwim hwɛ ɔsɛ nana. Yɔm. Asɛm aba na yɛbɛyi wo danseɛ ɛsiane sɛ wo na yɛ nananom bɛsi wo nana so. Sɛ baeɛ aba nana ohwim hene sɛ asɛm aba mesɛ nana baeɛ wo na ɛbɛsi wo so a wode yɛkɔ sankyene hɔ. Yɛbɛyi wo danseɛ no abɛka. Sɛ yɛbɛyi wo danseɛ no abɛka na wɔyɛ wura anim. Wo se. Yɔm. Gye sɛ ɛneɛ mo mo ma me million aduosia sɛ sika bi saa. Yɔm se baeɛ. Wote saa sɛ me kyerɛ sɛ kɔnya akonnwa so abɛka asɛm sɛ akyerɛ ɔpanin nsɛm ado bɛka wo sɛ saa deɛ moma me sika me wɔ aduosi ansa. Sɛ me kura me nsaase nyinaa kura otumfoɔ agyegye ama gyima akyi no mu nti menni Sɛ baayɛ na ɔka kyerɛ wɔn koraa nso ne sɛ ne nsaase nyinaa sɛbe ɔpɛ soɔ ɔgyegye ama gyima akyi na wɔn keka ho nyinaa. Sɛ moamfa sika no amma deɛ a, me deɛ memmɛdi adanseɛ bi ama. Sɛ moamfa sika no amma deɛ a, mekɔ yi menkɔdi danseɛ bi ama mo. Wɔberɛ a monim sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ wɔn mu na yɛ dea. Ampa ara sɛ mo na wɔnim sɛ nokorɛ sɛ wɔn ta yaw asefoɔ na mo dea. Na ɛfaa ni wɔn mu ka no anyɛ na wɔn nso abɛhu. Ɔsɛ baayɛ a wɔsɛ wɔdi danseɛ. Fɛ sɛ na ama wɔn gyina nsi nti na afa no a yɛn mu na wɔn kan yɛ wɔn dea na wɔn sɛ wɔn hu. Wɔn asa asa so na wɔn ka sikasɛm asa aka asase a wɔn de ma wɔn nyinaa. Ɛno ne ɛno apere so sɛ wɔn ahyehyɛ yɛ ade sika aka asase a wɔma wɔn sɛ ɛna wɔn pɛ so wɔn di danse ama wɔn. Wo na aseɛ sɛ no wayare a anaa ɔmma asetra kura. So waa na waseɛ Sɛ wo yare dadaada a woma asetena. Asɛm wei deɛ bae deɛ na afei woaba akwamfoɔ sɛ afei deɛ wo ho ayɛ ɔden nti yɛmɛ yɛmfa mmɛkyia me. Asɛm wei bae deɛ a na waba akwamfoɔ sɛ afei deɛ me ho ayɛ me den monkɔ no hɔ na menkɔkyia no ɛna no ase ansa. Ɛno baeɛ a wobɛdaa m'ase sɛ wo ho ayɛ ɔden ne naawɔtwe baako asɛ mmienu na hwerɛ wo na abaeɛ yi. Ɔsɛ baeɛ a ma nkurɔfoɔ bɛsɛ kwan bɛdaa Yob aseɛ ne naawɔtwe ɔdi soɔ ɛna asɛm yi baeɛ. Ɛnneɛ wo ho ayɛ den wobɛdi adanseɛ. Sɛ ne na ohwiri hene no ho ayɛ den wadi danseɛ. Na nim deɛ nti a mea mekaa sɛ mɛka, na menim deɛ wɔbɛka nti mekaa sɛ mea mɛtena ase ama wɔaka. Ɔsɛ wonim deɛ nti a sɛ wɔka sɛ wɔbɛka asɛm no, na wonim deɛ wɔbɛka, na ɔsɛ ɔtena ase na wɔabɛka deɛ wɔbɛka abɛkyerɛ no. Abɛka ne nyinaa. Ɛna sɛ bɛne nyinaa da adiɛ. Na ayɛ na mbusa sɛ, na wo asɛm a woka no, Taefoɔ no wonim wɔn mu, ne wɔn na ɛbaa wo hɔ no. Sɛ baeɛ, n'anim ha yɛ a n'anim, na ɔse na wo nkyɛn sɛ ɔka ho asɛm no, ɔse nkyɛn yɛ a sɛ bi ɔmo gyina hɔ yi, wonim wɔn, ne wɔn na ɛbaa hɔ no. Sɛ bɛrima a ɔbaa hɔ no ɔte twitwi deɛ mu, wama hɔ. Wɔn sɛ wɔn ka kyerɛ sɛ bɛrima a ɔbaa hɔ no te twitwi deɛ mu, wama hɔ. Mete ha na mehuu ne nyinaa. Sɛ ɔte ha kyɛ so daeɛ na ɔhu ne nyinaa. Na nti wabɛdi adanse kuro mu. Nanso wɔbɛdi danse kuro mu, wɔn ani wɔn deɛ abɛdi danse kuro mu. Wo watwe afena so akyɛm sɛ womfa nsuo nyina w'anim kasa nkyerɛ. Sɛ sɛ bi ohwim he watwe afena agya kɔtɔkɔhene anim sɛ memfa nsuo nyina m'anim ɛnkasa nkyerɛ wo da. Wosa akɔdi adanseɛ so wosa sɛ ntankɛseɛ kan. Wosa akɔdi danseɛ wosɛ ntankɛseɛ saa kan. Sɛ mɛdi nokorɛ akyerɛ yɛn Wura. Na sɛ wobɛtwa nkontompo wɔ anim anam. Na sɛ wobɛtwa nkontompo wɔ asase he anim. Na afata sɛ wodi hene. Na wofata sɛ wodi hene. Nyɛ ntankɛseɛ na ade bɛsrɛ yɛ. Nyɛ ntankɛseɛ na ade bɛsrɛ yɛ. Na afei wode ntankɛseɛ sɛ atwa nkontompo. Na sɛ wode ntankɛseɛ sɛ atwa nkontompo. Saa ma wodi hene bio. Wode ma sɛ sɛ kya hɔ. Ɛno baa ehwɛ yɛte yɛn nsɛm a asa apue mu. Wɔsɛ ɛno koraa ba. Sɛ mekɔtɔmɔhene, hwɛ nsɛm a asa apue mu wɔ akyiri. Nsɛm a sɛ efiri akyiri aba bebree. Ɔhwɛ nsɛm a efiri akyiri aba bebree. Tantantan. Tantantan. Na afei menyɛ ɔdɛn? Ɔsɛ anim a ɛmfata sei, ɔnyɛ ɔdɛn? Ɔkyere kwagyan asase, ɔkyere kwagyan na akonnwa na ate soɔ. Deɛ ɔsɛ ɔkyere kwagyan, akonnwa na ate soɔ, dwanani. Ɔyɛ bi maa me. Ɔyɛ bi ma sɛbe Kɔtɔkɔhene. Ɔyɛ bi ma Asante. Ɔyɛ bi ma Asante. Wamfa nsuo anyina n'anim ankasa. Wamfa nsuo anyina n'anim ankasa ankyɛ Asante ne da. Dabi koraa wanyɛ bi da. Dabi dabi ɔyɛ bi ama Asante ma wanyɛ bi da. Kaase wɔ bi mu makom. Yɔm. Kaase wɔ bi mu amakom yɛn nyinara me ba yɛ ne me tena saa. Sɛ kaase wɔ hwi mu amakom wɔn nyinaa ba yɛ sɛbe ewura wɔn mo tena ase fɛfɛ ayɛ fɛ. Tafo yɛn nyinara. Tafo nyinaa tena ase fɛfɛ. Ɛboa ma nsɛm gyinae. Ɔboa ma wɔn nyinaa boa ma nsasema gyinae. Anto aboa ma sikagya dwirae. Anto aboa ma sikagya dwirae. Na ɛna wo na mema wɔbɛsɛe no. A sɛ mewɔ wo tete kodwa pɛ so, wo pɛ so na wɔn bɛsɛe no. Ɔsɛ tu pɛ so na wɔn bɛsɛe no. Sɛ sɛ pɛ so ɔ, sɛ tu pɛ so, wɔn bɛsɛe no. Nana meka meka kyerɛ mu nyinaa, mo nyinaa mo ka ho. Yɔn, nana no sɛ wɔka yi, wɔhwɛ deɛ na aba no, wɔka kyerɛ mu nyinaa, mo nyinaa, ne ma bebree bɛsi sɛ wɔto. Mo nyinaa na meka kyerɛ. Sɛ ɔka kyerɛ no mo nyinaa, yɛ nyinaa. Wo sɛ ntankɛseɛ ka, bɛsua a wo sɛ memfa nsuo nyina m'anom Yɔn. Na ɔyɛ no saa a, Yɔn. ka ehu sɛ wo nso benya wo. Sɛ sɛ me wo sɛe ha, bɛgyina wura anim na sɛ wo sɛe dakɛseɛ ka dakɛseɛ sɛ me wura bɛdi nokorɛ memfa nsuo m'anim memfa nsuo di m'anim kasa nkyerɛ wo da sɛ mo deɛ sɔe to ɔka kyerɛ mo nyinaa. Nti, wɔhwim, Yɔn. ɔkye kwadwan. Wodi ohwim hene bio a, sɛ nyɛ yie. Kyerɛ nananom, yɛn nyinara, na kyerɛwefo nyinaa, wɔka kyerɛ nyinaa sɛ sɛ bi wɔka kyerɛ mo sɛ mo ho yie te nɛ ɔnyɛ ohwim hene bio yɛnkɔ na yɛ kɔtwa dwan ɛwɔ so ne yia na sɛ bi wɔfiri fie hɔ na sɛ bi ne wɔba no ahwɛ fie hɔ. Yo. Kɔsakɛse, kɔsakɛse bra. Yóò sọ de ne kyɛw. Sisi tumi. Wo de w'ani asɔ wo nsa. Nti no gu so gu da bi a wo ne sɛ bɔ yɛrɛ amaneɛ. Nti ɛnɛ yɛwura sɔre yɛ no aa ɛne ne kɔ akɔyɛ amaneɛ abɔ konya amaneɛ sɛ ɔnyɛ ohwim no bio. Na yɛde konya no ahyɛ mpanyinfoɔ no nsa. Wafiri tuo ne yɛ aa amaneɛ kwan so. Deɛ wɔtuu baako no tuu no no deɛ nyɛ ne kwan no nti ɔno nso ne deɛ no matwam wae. Se kwan fa so tu baako no nyɛ ne kwan so no no ɔkɔdi ne hene. Wo a woboa no, wo nso ne nya na ɛboɔ. Kodi ne hene, wo waboa no sɛ wɔbɛkyɛ wɔn, wɔde ne na ɛkorɔ, wae. Wɔnyɛ hene bi. Facebook na wate. Na wɔntwɛn, na wɔfa ne sɛ wɔnkyɛ wɔ yi a. Yɛma ne nyina wie a, kyame na ka kɔ bɛkɔ bɛkɔ ne ma na ne biara. Ɛbɛ so ntɔ. Ananom, yɛwura ɔsɔre bɛɛ bi tumi sɛ num na ɔsan aba abɛtena ase. Nsɛm no nyinaa na yɛakɔ akɔ akɔhwɛ de aba no. Yero Asantehene, n'aboterɛ, n'aboterɛ, n'aboterɛ ne ne dɔ ne ne nimdeɛ ne ne nyansa a ɛkyere soɔ a Nyankopɔn de adom no, asɛm no sɛdeɛ ɛsi teɛ biara, ɔtena ase na ɔka a, asomdwoeɛ ba ma tuo kɔtwere deɛ ɛtwere. Ɔhene no yɛhwɛ no didi nsam. Ɔhene no yɛhwɛ no sua no ahennie mu, asɛnnie mu, biribiara mu. Ɔhene ayɛ sɛ kokuromoti. Wosiane ne ho bɔ pɔ a, ɛnyɛ yie wɔ ahennie mu. Me din de Maame Fozi. Otwedeɛ mpo Nyankopɔn yɛ adom a, yɛbɛhyia. Makram.